Ebusia makwaba eba ofie TV so ye wo amanfrom ene asem kese asem de bi asi wa ha ne se ene amanfrom enyo hene ye ne nana apesema ka wa ha ono akasa betu enu mutu ne ya hwe ne yakoba nyina no asehye kakra wa chechim kakra nana yo midin de nana adobo adu ababi wa metoso abie na meye apesema ka hene emma akwam nifa hene media de wo akwam na ni tie twam ane se aha no wo me na aha na mefi na meba krum ha beye mfie bi sani no na nana odwokwa otoso abie no na waye mmerɛ kakra eti edu ba bi no eye new year yi mu ano ana okan se ni mmerɛ wo ye nti na ne performance ana se na de ye wo kro no mu no ema niema eritosin nti etesade a obe hohoro no ho no de agua na ma abusuapani no wapɛ abrante abedi ade na watimi aboa kuru no iti oye amane emma mpanyi agi ni tumu se ontrase na wompani pafufuru a kyerɛ sɛ obosome abie ntamu ni no abusua ehyiae mmerwatia ne abusua mpanyimfu hyiae na wotutu wo ani na no na woyi womba wonena ene won bibia wo frɛ no yawtete sɛ omra na omeso kuro no mu na ompre kuro no mpuntu na sɛnea munim no amamre ne amane de adu baabi obia kra kwaware na nya nipa nyina na beje na atumu nsam nti na nea ɛba ya ne sɛ yɛpre sɛ yɛbɛ ka nsenkai bia nti amanfuru mpanyin hyiae eje ni tumu nti ene de yi no abusuapani to nsa frɛ mankrado ene mpani e wo ho nyina e ma ye behia no pai beye no nsia bre na ye behia ye no na afi akase asafo hene ene mrante hene ene mpani e ka ho asafo ma bekwa kwa hwehwe brabia abrante no ewo na wode na ba ana wagina yimusu nti mrante botwi bom pempe ewura kuromu ama wokohu no ana wotre no ade ne ba ebre mpanyi na amanepa ene amamra hese no ne ewo ho ne se woyei ama achiame eye amane no ti ogwangu ne naso ma enne amanfruman anyina ensaka nana AKO ODWOKWA otoso abiesa ne amane bi ewo ho no yaye ade amano nti akase afi nyame yadom wasu akire amanfuru mpani ene amanfruman na fi akase brebeba obekwa akoda ne ho adi akire adukrom anase nifa hene okay nana ODWOKWA otoso abiesa na yanyanu amanfruman anyane se ohene mpanyi ben na ehwe esi ne hene mpanyi a ehwe esi ne hene meka se nana mankrado yawaferi na otimubi abusuapani mante ono ne nipa de audition bai opani nkwasi okire mankasa mekasa yinso meka ho asafo ache mrante hene abusuapani ano kwadwo ana abusuapani aduusu ana wonwa ekeka ho ana opani amukofi sa mpanyi nyina titimu a meka se mebobo wondin a ebeche mabahima ne ohima wonyina timu bi ana amane ene kromu ni nyina mohwa ngobemu se kromu ni nyina ra ebo twi botrada ema wobeje ni tumu ana yeye amane a ese okay yeda wase na ne atwato no ha no abusua no yenhwe abusua a wopaw adehye no efimu abusua no din abusua a wopaw adehye no efimu eye ye kan wo gwankasem se AKO awi anase akufi no ye wa abrawfo ene ye wa hene wafo na abrawfo no ena ye paw adehye no efiwo mu ena ahene wafo no nso ena ye asi ahene ene atu ahene fo a wo hwe na amane pa bi e wo ho no wo ye okay na hinsimu no yeba ye hu se mebu no bebre na di achi mrewa roma ni nyina adi achi a wonya to se wani je hu na nfiti ase no ye hu bambofo wa ha challenges ben na hinsi no mo fa mu besi ne yo eye no kware wabisa pa
Nia na wo ho ne se me bai beto manso bi eye adukuro mankrado ene ojokwa abusuan yi wo ya nuanom a won na wodi mankrado wo adukuro ana won kro na so na di ohene no ewo fie ha na ekobai se ahinsi ba wo adukuro mu no na junction bi ebeto so ama konwa tuntum no nso ne ye ojokwa fi no efa konwa tuntum no na nana ataya fi foro nso na ete mankrado konwa no so sesia eti menne mpanyin baanu eye opanin kwase akire na opanin kwaku da ako eya adwene se da bi mentra se o se mpanyin se opanin trafie masadua amfo enti se ye wo ho na se manso bekoso na makro no atete apansam de a na ese ye hwe ne esiesie enu nti mede me hu wura mu tu anamon ko na opoposi opo ho ene ne kokasai me ba opani abusu opani mante ho ne won kasai me hia won abusu afani nyina brebebre sanka wo be makwan ne atoto ne asiesie na sa manso no tu atwa esan se mankrado ende na no jokwan mo wo manso a ebre amanfrum kro no ase nti meka ya adu ba bi no na nti ase no enya adwuma papa nti mra opportunity buy say a amanfrum akonwa no so eda mpan na esese yenya opani bi tra so no won banu no kan ya kodu ba bi no wo frɛ yan amanfrum panyin say yemrem na yanso yeme kyerɛ yan adwen ye buy ye beka che won se nipa banu re kyade abien a ne che enye ade a se yeden enu nti nana akote tete brempon a ye opoposiepo eti mankrado agua no so a ontena so na ojokwa abusuan so emfa amanfrum na wonso wonni ye ne saa se beye na se wodjai aha konwa no ma ojokwa abusuan na ojokwa abusuan so jai mankrado abusuan ma won wadu kromu a na fei asumdwei baba na yatimi age akonwa tuntum no afri ojokwa abusuan nchen ade amma mankrado na ono so anya na asumdwei ade ni mankrado wo adukuru na ndom ena ebedu baabi no na ntiase nya adwuma afei won ma apolisifo ba mu se won pene emma ahinsi ne maso na won eye atefa anase mankrado ataya abusuan no won ko abedi amanfrum akonwa no no ma di mankrado akonwa no na eba ne sanso a eremfa asumdwei emma amanfrum man anunti ena amanfrum man nyina gi twigi trada mmerwa ene nkokora mpanyin ene mofra enyina ase wo pene decision na anase ruling na yeye no so na oyinum ni na oyinum nso emfa soro ho sese ukopem ha yema nwakọ yenyina obia asumdua na yereko na ye de ape sese ya manya si awie anamon be na moritu efa mo ne mankrado ye behwe se mpanyin a ye wa manfrum ye behwe se asumdwei beba sam panyin abien ntam na asumdwei aba na yatimi akyekyere manfrum man e de akosom mankrado asom nifahene ewo adukurum AMANFRO atade ojokwa no monu mode no kwale omosi ahene egranka no kwale anumba tata no kwale egura beji kwale tawo taisa atade ajojokwa ba so brem pred mo akomo yo na ke sanne na monu mode ma akomo ise egura ade awura ma tirima bata na ekonu mode amutia so AMANFRO asafocha AMANFRO nya pasamkane AMANFRO dabi ibana
Eno bodi ba jitei. Ne mra de jitei. Ono ya senya ohene. Ne ajitei na majimpo. Wata. Onya sakre. Ene ni mo bi. Tete ojokwa. Ena nya tete ojokwa. Okay. Anwura kaporo. Te. Sir. Me afum ene. Wo be bi awo come on. Monka ni wia. Ana be ka ana mu bie na tamana ka. Monka ni wia ana mu bie. No, wo be bi ka tusunyo. Wo mo sa. Me unya tete ojokwa nejimo mi yele ne amanfuru no mode mi yele na amanfuru no na amanfuru ama esite se eni antri bi anyange ahe alete ndune tuyo adabio le ma meto awra ka polo agrabie Nasolo Miyeli amanfuru ama
Amanfro inumode. Neka se eni antreme enyage aha alete njure tio awunali o misi ami ye elwe na mabe ni se mamba metwa awraka toro I know.